enche ene yede mu ko Bechem ekohwe nswaye a ekoso sonko kra echirei ye ka kire mo se asantema nyina wura otumfo acheame amakwan ama sabre enche Bechem mahene fofora wayi no beba bese bibia kire yewura santehene enne ne da otumfo acheame de da no hyeye se obi a wayi no se wo mehwe Bechem kuro no so ema asantema nyina wura ode ne baba be kire na se bibru waba be so afenamo swaye akire santehene enti baabi a Bechemfo ete a wo mo twe nswaye no ene ewe midin de kwame ewu ani mfo kukudrofo ye ne omanfo ba betwetwe nkomo nananom ne ahwe o manigi a o manya abre ne o mo ahene bese bibia kira santema nyina ewura Queen opa ngoma so me ne akwamo hene na akwamo hene wo na wo hwe Bechem kuro so kopim se na ahema de hyebrantia ba o bese bibia kira santehene e de na abeka kire na de ya wi ataje atede anije na aba asumdwe ani epe yensa kan free say osa wo Bechem nananu sa kire no basabasa biensi that is empire your boy nananu ati esoro ati formati asumdwe e wo Bechem na Bechem atadin pia nana swai wi a afutuo ben na wode be ma nananom a ebebo ni chidom eduru mre bi a nananom ba besua ya mbedi o machi kama obesua ya wie na were kire ne bi mu ye dom afutuo ben na be ma wunuanom nananom konwasofo no de ba kope ye de no krenko a yemfa sompa ye de som ne wofa nana fosuji abo akoto sa sompa no a na metufu sa yemfa mesom no yemfa no kre ne mese eni nachi na yanta nachi minim say twede ampo kai ho ntina hini be boko nana ye da se papa pa be ko so nana no bia nana odaru mebru din de say ye friend nana ewu abuadi wo ye den me Bechem ni fahene dia na be ka kire ye ne den dia me kan say ni je nko a sebio nananom na aso dai pa na anya ni papa oba Bechem de office oba de ye hye bia be hye bia e bosso pa e bia ni ho a ekwa achew na kese nyame nsa wo ade so nyame nsa wo mi ya wo ya eye em se nananom nyina adwene ba ko no mu nyina wo e adwempa enya adwembone edina bre bia na ade pa na e ba no esan se bronya na e bai nka be de pa na nkenya kwan se ye ba otumfo ho be otumfo amakwan se nananom mpaya ya bo bibia dida so kakra ha enti saadwempa no a ewo yetimu no saadwempa no a na wo se adidi nachi menuanom nananom so obi amfa adwempa sebio obi amfa sere obi amfa anigye enye de wo so ye bia ye de adwempa ya Bechem be konanim Bechem be koso ye da senana ye ne nananom mampanifo ni bi so ebe twetwe nkomo Bechem kuro no asante abakosemu untumi nyi Bechem emfrim ewo dimpa fritete ohimpani preso ebesi yewura kotokohene ebreso wadama asembe na beka kire na mode hyebrantie bi so ya kire kotokohene ye nyina ye ni age basrefo ka asembi se ni atetefo hwehweye de omani ginaye ene nyame adom na abamui tie nyina de anigye enam se nyame ahyiranti eno Bechem nsuo to ya na kyerese de ye ni Nyankopon sa wo mu ahyira so tie de anigye ene akomapa ene de taye branti echi manne waba besu na Bechem manso ya fie ntoma pefra nana minim se wo hu nananom bebre wo Bechem akonwa no so de hyebranti a wo bai wo afutuo ti a wa bi a wo de bema no a ebe ma na hini ya kra behwe de ye nyina ebe ka che ne se wonfa wodo wonfa wobuo ene nkabomu ene ye metena na bibia nya asumdue ya da se Opemsuo TV ahwefo ebretie mu de hyebranti no bekwa kwose bibia kira santema ewura na hini adimu se Bechem manhene ye bekọ ne akotie edin a wode bese bibia kire santehene wo wie nsuaye no so a ye ne betwetwe nkomo midin de kwam ye wanimfo kukudrofo Manhyia hemfie